Mɔmi mesrɛ wo a mese mɔmi ayi delay mɛsrɛ wo. Ɛn akyɛ mehwɛ interview no akyɛ paa. Ɔmo asan akɔfa ba. Ɛpa kyɛw ɔfa kyɛ no ma yɛ mesrɛ wo ɛpa kyɛw. Mebusɛm chapter sɛ. Mebusɛm chapter sɛ. Mebusɛm tire nsia kyekyɛ mu nsia. Ɔkwadwofoɔ. Wɔse kwadwofoɔ kɔtɛtia nkyɛn hwɛ Sua na na kwan. na hu nyansa. Pa. Wokae a ɛnsɛ wɔkyerɛ o, kɔ w'anim ara. Kɔ w'anim ara. Ɔbaa Onyankopɔn ka kyerɛ wo sɛ ɔbaa yɛ a wowɔ kunu na wafiri wo kunu akyi no, Nyankopɔn se wɔmfa nkyɛ wo da, na wɔmmu mpata koraa mma wo ɛma wontua. Ɛgye sɛ wɔmfa nkyɛ wo. Anidaho na ɔkaeɛ wɔ hɔ. Wɔse anidaho bɔne wɔmfa nkyɛ. Ɔno Nyankopɔn no wɔse anidaho bɔne w'anidaho. Na ɔyɛ a. Anidaho bɔne wɔmfa nkyɛ. Ɛpakyɛw sɛ ɔbaatan nso deɛ. Yɛ sɛ ɔbaatan nso deɛ sɛ o o o ba ɛpakyɛw. Asɛm no sɛ asɛm no aka yɛ no ne sɛ ɔkaa sɛ.